e ban no masi na ayiri na abu afa nchen e kwan no mamu nsi nsuo ne kwan wo si nsuo ne kwan a oba a won fa hen abusia asemi ye humi kan ye eno na eda hwe ye de ye ni echiremu ewo wasa amanfi awrawosem bi asi amadwoa ene masusa mapepa meniwe ani asi ni so nya sa ka be hu se adwa mete ha nyina no minsu ya na hie ana ene nsuo emene wo mu ni nyina eye SAMREBOI galamsensensem a adi ahini atu atese ewo eye kuro ne so na abusia empempra me kase ne senkrofo de hia nsuo ne emene wo mu ho no enya asem ketwa ene ye ba bedi hunhun mu nkomo sunsun mu nkomo na ye busa se ensuo kura no tumi ben ana ewo mu galamsensensem a atu atese ewo man Ghana ene miaya hodo ewo man Ghana mu no sebio nananom ABOSOM nananom nsuo omo tai sa adwumadie n'achi so omo ntai kire dia ene na meji atum sampa eno nti ana ene ni sensuo to na se enkrofo bi ede omo hu enra galamsensensem a ekofo ye ne kese ede bre wo mo na eni gisem ewom ne se enna biaye ye ba bedi ho nkomo no black power onim sa biaye no wo wesa kura agumasu se adwa wasa manfi de se ayi me bosom kese kura wo ho me kom ho ana se black power with me esa me sha ase ade me ho bo kakra o na me nso menya bambu bi ene eba bedi nko because akwakwa ya rogosem a enya asem ketwa se producer kra ye krado ameka say no ko betimi de eye mfonyi no atoso ede amame na wa hwe mfonyi no kakra wo bra me kasa utimi hu se enso no ammem edan a ewo ho woti dan mu pa na nsuo emmem na wo dan nsuo ni fifini akwakwa ya rehose mebusa se na nanom na ekasa esan sene ye gu omhu fi sabio ye galamse di tuatua wo maso ye galamse de sensuo nsuo atwa ye ho ede ahia mekasa nye tenten black power ye krado na adwame nso ma ye krado de ene ye ka me ho na me ne black power ye mompuni mpu me ma na kwa aba na ye mfa nkomotwetwe no enhyehyɛ so obisi se mekasa black power menkasa TUMI nie black power nyansa nie black power piao ebi beka na eye bi so ya black power I don't know black power ada ya ofese woni me kwa mani ebusa on say omo mu penyansa no omo de be ye omo de na omo magimi no ebe omo ya be ye omo ya te bia me ka kire so ma say eya me nkase mu obi anyi na fidie mfiri ho nyansani betie de wagimi obedum ne kura ohu ya no wawoso say de adwasafo wo ne ka yisu yi on say otu nyansani tu gimi ni fu a ohu ne say wo ha no ayi say obi wonu mu wi na asi jai no man na je wo wonyai so minim papa bi a ne ba kofa apache no say na ne papa ne tunu fo say me ba nipa wakofa no say asem si a wo be dan na wo ne adwane jara ne fo bi a wa mo de wo say papa so ni apache atwempana da ka bubu ma me ne na abra de be na wo ho ada de be ho se ne na ka bo ho tu ya na etwi to se so ni apache bi atwempana da nka ne ma me nko bu ni ne ma na ya ama na ya apache black power be kume papa na tu obi fu no no be bi o de be fa ye wo kan nyina obi asom na no obi so ani age se wo ka penyifo se de ye hu ne edi hu adanse enya akom no nko a we na ye adwuma banko school sa mi din kura no se wo ka se me ntwira age se me Ghana card so ansa na wa twere se ne black power ko ye Ghana card so mo ye mfunso odi no ade wonim wo da se ya twere de ava mi din ni de da me de mu bi ma ne hwe no aspere ma se no ano no de ba fa se fam secretary da e ma twere letter ava se di mu company wo beje Rafa ready ye di be twere ni se na no da ro ma ho ye de ajama da ro ma ye tiapo ejuma boko de ejuma boko ye da na no mase ye hia ye na ache kakra nti enen so nsem no so aye doso a me de ba be somwo na black power nsem bi koso pa e wo wasa manfi me ba ye kwa me boss so kire we wo ma me hu se na chia tetete okura mo sechi pia na atra konya pia ohine a santa hini firi ho a betibe de mense shi ne bo se ne hu ni asem oye man hini okay osai wo menhia ana wono de omo osai wo takrade okay nti omo no side no on se where western western nti omo no kota takrade the side ba otimba menhia
yewura ema me wuye no kora obabi oh wow obabi timinim se sante hema ya wawi ne doti ne sikasa obeba ye behwe nanim ay kura ya ma makonya na mentimi bompiri no ne ntwetwe nkomo kakra se ne wo na baso yi me pese me ne no behia good onkasa onye hwe omo yeso omo nkasa na tumi no wo hu no odaboko tetete odaboko uko Kene Ice TV no YouTube na himfie oh me o man comfort wow tetepoko conversation hey black power na etimi basa say o asantime mu hedi asantidwuma etimi san ko obi me tena ho 8 years me kokom ho 8 years suman kwa he yi me say me kura say kura no man he ne tweme den say wow memra ti omunsuonsuo ni de amamresi a nsuonsuo na ho me na me mamre bi ene waka ni say de yenkọ asem na akasa so me say by now wo videos a edi ahin social media so ye run su tobremu na black power ye run su tobremu say na nkofo bi twa adwo na omonso no mute because nsuo ne tono na wo kai say nsuo ibeto me ne mema mabusua ye fa hinie eno na bi esi wo wasama mfi SAMREBOI baby a galamse atu atese a ye boso a embo ebi esi na asasem we esi ye no mebusa me hu se bebre se enye SAMREBOI nko na se bi galamse ne ekoso emiaye bebre kra bi wo ho a ekoso a enye fedi ago na den no mu nko ade sa we ne kese wi ato omo enso na ne buafuo me ni ba me dase enso bi abunfu sunsun ni bi obaka se enso abuafu na wo kwa yiri bia enye no kore enso bufu a oyiri pebre onye nsu tobre adentia tama enso bufu no tama enso ni ho na obepia se ni na no wahu se ampa ne buafu na me wo wasa kropon obi kokun obi to ahirem se ahire na afa no ahire ne yeden ahire ne yehonsu nsuo ba ko so ahire kwawo enti esuo ne be ka kire me se enye oni kun no nipa da sani ni kun no de tum na pensi ye ensuo ni yiri se sa machine se wonsu no nyina ne pensi ye eni enso wo tumi o ma me ko ka kire man hene se ade no ma ye no be fefa be wuru ankrofo de ne pensi nya hwe ko wasa kupon a Robert FM ne station ho nyina afai awia kete nso ntonya hwe o yiri wura nkrofo de na ade ba ko a ewo galamsefo ho ne se mesere mpanyimfo na omode nsase ema galamsefo ne se nsumura no se wodi nsumura no mpo wia ewo se oti nsu nim na oyi kwan ne ma no wo se nsu na nkasa yidi kwan dada no nam nti se osi kwan na oba obe spread afa baabia enye se bia ne bu na afu na wo se niema da bi on se omutimi boban nti omo boban na se nsuo no to na antimi mu ban na obepem anu afa baabia na we afa saa niema na ekoso ne de hye nananom no mo de hye da bi nya ABOSOM na galamse na ewo wasa ho ni nyina no ukwa wo hene be sere nsuo na mam se katachie adwuma bi ya ni ha nti makwan na wona nanom nya adwuma no nya bibini nti ukọ wasama mfini ni mpetemu a ensuo ne tie adwuma na omo ye na se wagye atum oh okay na emum de obeye ne se obepai ensuo ne kwan na da ho mensi nsuo ne kwan omo so amadwen se omo si nsuo ne kwan se be omo nya nsuo aye adwuma de se wo si kwan na oba omo tim de excavator eti aboban ti sese na esi ho nsuo ne be pem a na wafa ha na afa ha because all men so ne kwan ma ne ntwam ko a onnya bi mfa nya adwuma nti wo mo ye adwuma na kofa sansem we nyina de ba ne nsuo ne buafu nti wo mo a akonfo mo ne nam social media ene nsuo buafu bia no o ma dwene nya adwuma nana ano ma no kuna me ka o mo say ensase o ensase no mo say no nipa ne free China ne ba ye e ba ne se no say asase o hina te ase asase wura te ase aban mu mpanyimfo adwo mo percentage nti asase be no say no ye ne yama kwan so mo say no edan ho paye na ntete awuram na wasi udan ne kwan na ho abede na ntete ore nam dan ho anu okọ oba na ase wo mpene ma ne nya obetuma ye yemu se ho se China fo mu gusa maboy o di gogo map na ko SAMREBOI enipa na so na sare ko ye na na mekubi o so excavator na ye de ye omode ye adwuma no enyam bia no e fa surowe ana tamahabo ya di duty ene se wonko na busa excavator na ko na ko ye ekoye adwuma
omo srade omo nam kwa so yi wan na do omo ba e agent for na do omo ba nkroye omo se srade omo fa immigration na ba obi business eh ye dey say ya metete do kro ye say crofo business crofo business wow omo nyale nko hospital onko wo hospital ne banko school enso man ya getum this aban ni fi say ye o man ye good ni se be so sansem so dia ana ne yemfo mungo school na aban ni mfa hoka obi business so and the same boy dey na asi ni dey afutu amede be magalamsey fo ne say mesere wo mo say se omo pensuo na ye adwuma omo ntwa pit won chen no mo nyi nsuo ne kwan ma ne nko se wanya kwan na nko na se obepem ban na wabɔ na obespread afa ba bia ni kwa so wofa simple o na se me ko wasa kropon foforo omo be ye artifact bi wasa kropon every day na accident si adentia krom ho mpe omo kra na artifact na asofofo wo ho akonfo bi wo ho ena nsuo no agi moja ena bere gini moja ena me nsuo ne kasa he ena o kire me se dabi enye omo na yes abone na ade ebo mu se kuro no artifact mamu da na artifact mamu da no se wo tai kora we ena nsuo gugu na wo fa artifact no anya careful a ubenya accident ti me sha ase se me kire wo mu ebesin ne accident to atwa wo sa kupon ne pete na in pampini nsem a yetin se kuro bi ho a eni kwan se kwota kura ye de ba ho eni kwan se yese eni kwan se yese we se ya emo akuru na ye no kure on se ne mfa ne se obi ho obi kutalam cruiser no obi kura S nam se kwan ne da so ntopeso san ne ho ensu egugu a ebetwe do wako because artifact ne so gusu a airtro na artifact no empeta ya awe so enti se when nya obi e wonim isenka road ministers omo na senka ombe kire ba bia ya artifact foforo e ma drivers no na nka omahu bebre na anim na no hu na mane ye di nsemo na hye wo papa hye wo mo omo de nema bebre aye de ahye wo mo uko wasa kupon da hosisi e police for bitimi ya kire FM station ahemfo no nyina bitimi ya kire wo mo a ma hye ne accident to atwa wo sa ma bi se accident bi si a na no so to say first na artifact ne ba ye na ye nti because artifact no mo ye free awaso etutakwa enti wusi so dia fra am free ne ko ne de onya sisu adage ni ene o fire ankasa na be ode because what yesi kwan papa so na artifact no so etro o tire e be twen wode wako one side inso gugu a be twen wode wako one side enti ye kire mo mo benya ante ase enti we no kire no se ye de ma wo mo ye galamsey ni se e kwan no mamu nsinsuo ne kwan wusi nsuo ne kwan a wo ba wo mfa hen enti o ba be pem ban no you see your previous video na adwasafo a e de ka akopem dan a o sa ko de sa nti nsuo ne ba no obepem no wanya ba bia amfa oba na chi no obe spread afa ba bia o so ko no ko o mo de si mo de moto o mo hye moto etata so no de excavator etunete na de abo se de be se fence tade ono na block no ha ono ankasa na block nsuo ne na o de ye na adwuma ti se nsuo ne yiri na se ano ode ne ba entima amu no a onko hen obesa ba wa na wafa ba bi obefa ne bia no bi fiisi wo wa ko wura di ne chese nso obo ba se na nso otumi nso otumi fa ye fam nso otumi sin ja on se nso eja kora hye nso na ebi dum no ne mfa se nso bufu ade na ebi dum ye chire ye adwobre ye kasa mo am kasa ba bia ye di na nso bufu a se nso ne ba se ne bufu a because se ka nso ne bufu bia kwa tiere ne bufu a ko ba ka kire me eneni ne nyina woni ho ikra no nyina BBC wo ha oba na be ka kire mafo se ne BBC okuro mo ma ko bo ohina mane ne etu ho na mo ti se ne buafu obeka ti bufu ye e ban no masi na ayiri na abu afa nchen nti ni bufu ye e ban no masi na ayiri na abu afa nchen nti ni bufu ye akonfo se mpanyi fo cha na dwebo na terere bo akasa Mimi obi a me din nsuo nipa. Me kotena kromo na me mfa nsuo ni ni agoro. Me siesie nsuo ye ntem nsuo ni nyina be pɛ masem. Ti bibia ne na wabɛka kyerɛ me na makɔbɔ man hina mane. Ɛne wo hina nkasa wo akropon. Ɔyɛ oba da na kyekye. Ti bibisia na makɔbɔ na mane. No nso afrɛ man hina no ato anim. Bi wo hɔ a me a me kɔ man hina ho. Ana obi didi a wo mfa nkyɛ me. Me kɔ wɔ sɛ akropon. Me fa nse baabi a nsuo ni da ɛne baabi a na me metie. Me fa nse bɛ sɛ ha ɛne kono okay ene nsuo no frɛ be ka kire me se obi aba ne nkyɛn abekoto no kan egya ne nan nipa insura de ma me tu ka efiri baabi a metie ne kɔ koto se nipa nda so koto ho ma me kye ne de ne kɔ ahemfie
chenka mi nduro na kwa wi ko so ko to ana wo ye bibi wo fia sana se na bia wo bo na tena se se na no na bujan se me mra no ko so me mra no ko to ei because no ko to na na ya de dey me ko so mo twa to papa ena o mutu ne fo se mo onye bi ena o gya se so no kura ha me se me mra me si dan e wo ho se de be ya o muntum be yesa ne ma no ti asase da wo sisi ya kan aman ne se me mra me na me nya ta mo ngo na yen sha de bi wa ha sei e de be mpa na timamuni beje e de tie nsuo bi yi galamse de ifuru aka se ne no wo hwe pateta kremu na enye galamse no na akofa so ye ne na bai o ma je a o mo yes de be mpa na obi beje e de tie nsuo bi a e be ma ne bu afu e de pese esua de na me a meti hai metuma nkofom amma oye ne kase bi amba me ne masefo so o man Ghana ye wo mu ese adwene ye o man Ghana ho ne adwene asantefo ho enti epese ye sua de be mpa na obi be ye me ma saa oye nei ene saa atorenche we ato wo mu because me de me say galamse no mo de tietia na ma so de de tie nsu a ne bu befu ye ne ma mensa pe 1 so tin nsu ho na bebo wadwaye ato nsu ni 2 so bebo toilet e de ato nsu ni 3 se obekum obi na de na koto nsu sane ma omiensa uyi tie nsu a odi agora no obi so no obi kofom ho nsu no ho eno nsu ni bu nfu adentia eno na mo abo mo de na na kire yemu na kire wade nsu ni bu nfu ba mpanyufo ahye to se ofa oba wo nwura mu a eye bone ena se ofa oba wo nwura mu a strategy bi wo ho a o be ma no betima nya wutira didi kire se ofa oba wo nwura mu a wo a wo beda fom wo na wo kra aka ho you be fe ni gina hoje ana we de moni mu a ti se basa na wo a wo beda fom no nti wo se ntokwasi wo nwura mu na se ye kontokwa na ba akoto fom a dise atwi nipa ne kra e de ba isa wo kra na ka ho Repo yesu adio nti ye wonema bibiri wo ho a eno no asotwen na obinya ema nsu obu nfu ba obetime ku nko a ba isa wo koye bone na se me fa ne se mabɔ me toilet ato nsu we mu a etwam wo ha obi benom nti nsu ni bufu a ebe ka ye ni wo krom ha nyina ko se bia nyame nko na me ye nti nsu on tete no ne yesi dan a ye ti abasam 100 on se wo hwɛ da bia me dan wo ya e buru abasam 100 e da me nsu obi ha nti e basa na ifi ntimi nko nsu ni e na se wo ti nsu ho na se wo pese ba bia wo besi wadwaye no stina be ko nsu ni mu a twa amana nengum ne sumentim wo de mense shampoo fa de esim na fa kunkumabo ye frɛ ne bonsambo bubu fagum wo nse efiri ni nyina be ka nsuo ni ama be ko nsuo ni mbe nsu papa adwaye nsu menses bia ntimi nkogu nsuo samena huro ni nyina ntimi nkogu nsuo bonsambo no be gye saa efiri ni nyina ebe nonnom no ebe twe efiri na wo mu no nsuo na tene akọ ama adwaye nsuo no kura betima saa no ma problem bi ani it is siri ban wow nti se wo bɔ straight e de tun nsuo ni mu dia o problem e ba saa so a wo a wo tin nsuo no a wo yɛ saa no abra bo nkoyi wo be wo ayalefo wo wo agimifo tem bia wo yɛ de be kwa wo so bia na yɛ hu ya nye na operation a de se yɛ tenase enye ma basa na beto ba wo hu se obi na yɛ wo so wa na wo yɛ wo na that power what that you know who say Ghana has ya YEI ye nsuo ni ana wo hwɛ saa de on say Ghana ha ye wo no ba bia poda bia o mo problem ba bia poda bia o mo problem enne na ye bibi na asantemem sebe nkwasiafo abam asantemem se wo bɛkɔ private kura wo nwura mu a wotutu amana na kɔ a wo de aba si hu sebe ya honhom bi twam obewu sa ha wagya wo nan wo ha otie mu abanya problem o kata so na de dua si hu okay na wo ho titina ya be pum sa abiri nti me se me nam na me kɔ nwura mu na se bia me gye me ho anyi na me kɔ me gye me nan ya me srɛ ansa na maye na ye ni de black people ya kɔsrɛ eno asi ye wo ye ho na woni me se ye wa haban bi wo hɔ ye nya ye nan nguso ti se ko men ken ya haban ugya wo nan gu ko men ken aba so wo problem so wo be dua re fia wo problem enti wo mo tete nsuo ho ne de wo mo problem ena galamse na yes se nsuo ekunya ade a ekunya Ghana ha
eye condemn mo say alumia zo sa na enye no condemn de bafu no chemicals na shi wura ne e say fe condemn and on hey and no na ekun Ghana eno ye mfa 95% and ekun na de aka ni nyina 5% 5% and 1% 2% bi na ekun yen hwe se obi ado afuo aduru tam se banchi na wo se ebo na wakobbo aduru na atwe wura duanim ene ama ne hu na ye nya nyina na wo kidney problem nya ado ya bo na aduru enti mesra ban se sa ne ma no so mo stop condemn no mo bo emwa yen ma kan ho asema ka ene akora be 10 years so wo kidney problem ena hrawa ho aka ena drinks bibiriba ye ba ye num na no so bebe na ye free ba keke wo chemicals ni akeka ka mo ni free ba no free ba na so keke so ye hwe something hene ne juice ya wo ye natural unuma yare bi anim enso so no me say energy drink me num bi da unuma mo ho di o bra say nka wakoma wa break wani tia na kepe bi ama na de bubu emwa open energy drink a wan kasa kura opeku bi dwane no wa brande na de kaduru ne pepper ne hwentia afra na de ahye fridge no wanom hu dendende so ye one me bi wo ha ye besra aban ne se mfom na nsi fomu ukwa bijan ya sane ma wontimi nyewo because aban ne kra bibia de ba na aban na ntimi nwaye nti no enkura ne kra wo monema o de condemn ba tete no se mpanyifo koye campaign ye fa nkyene ne atose kan na ya to ebia emu ene niema de aka ho ene ye de condemn ene se kan na eko je kwa kobo do ne chenduru na aban afa nkrofo kobo koko enkanka no ye kunkanka ne nyina na ye sade nduru aba ne ye de ibo ensama enti nana ni ye hwa galamsey ya tu atesei ni titu ne SAMREBOI because say make say SAMREBOI case kura wo court say woni ma wontumi say wontumi yes wo concession wo ye hwe no sra dia basa ya say gitu galamsey wo ho galamsey kuta 70% e wo man mu me na make kiro galamsey kuta 70% e wo man mu na me debia de me kan nyina ne say I was on multi committee soldiers for ya money na nyina ko madwuma ne say o montena forest wo nipa ne galamsey ne wi a mon hye no mani enkata so amana na otu ye no wi no hye no mani san level to say the assassin ne tie na within 2 years time ubesa kotu asa nya galamsey wo gold na wo ye assassin na ye wo Ghana ha na e ye gold ba tan wo e wo ti wutu ni na efi kwa na da foforo be ko no be ko na sa wo na sa wo enti ni ye ba ho so mo ye ne say omo ya form se mo kwachichi galamsey fuo yi I was say this soldiers for ko tena forest ya make sure say site wo ko yi mo ko ko say shi da hororo adaje o ka so onu no ni ya wo so ye ne say wa ma na kwanya say mo bia nipa 10 obi an tena site ba ko mo wi a omo ya adwuma ni wina wi a odi wi a ma ne mfiri asase no ti say de net ye na udua de e bobo amana o matutu na enso yiri fa ngrofo na ni ngrofo mtom amana mu ngrofo eto amana mu no enya agro so entini ya wane mebere bi wo ho a mesi galamsey ni entimi ngunu Ghana ho sa na sa ban mu o da bi no bie ni wo betimi ne na sif maka se make enye na ya Ghana fo ya galamsey na ya ne nsensuo na do mu ye ye SAMREBOI de tools we ya ye ka se me mo hu SAMREBOI de o de tools no eye galamsey ya abrofo di ba ya mo se eye small scale mine ya kufu ade be small scale mine no eno na sensuo ene ye won krofo bi wo a omo ye voter region fo omo na de say ba ye friend tutututu almost pakia bo tutututu e plant ne sinsuo na nkasa so di nsumena nim nsumena na nkasa na omo di o galamsey de mi wo minimu tai bebre se de batana wasa group matana manson kwanta manson kran ni nyina ye wala one leg nyina wo ho ye wo de gen wash ansanya wo ye get to so ye wa logo ye la ke kare akanse wo me de galamsey de unimu wow me minim site bi anu wasa manfi minim ho Nana ye sorry so o last words e be na be kare a kire eye wasafo because omo na they say omo na mgo apaso a ye ho omo nsem ana aba ye so omo super papa so bre mu die mesre tetetu ko mo sachim se onti me fan say defense they said there's something hinati onti say defense ni bi because one ye man hene e wo ho
na on make sure say site bia no on be ma ne nipa 3 e wo site ho sa galamsey fo na betua say nipa no so ka mu ensaka mu wi asase na omon fele ma omon moban esu ensi nsuo kwan bi so ofi say open nsuo dia ye wasase ya tu nsuo oho utu nsuo na ko ba say 300 feet 400 feet ya tem bia obenya nsuo dia ye galamsey ne mo nsu mra no menkosi no nsuo taimu abobi nsuo ntaimu a enkosiri ne ban omo siri ban tem bia se ban sire ni ni ho a nsuo nkomu a obi fie so obi anim se memete wasa kropon na mete esuo etedum nsuo ni mu na mete nsuo na anyira ma me fie da so ututu wana mo ye mu ye se wo yiri ano betena bosom dan achi ongura fie ho da enso na obi so ye confuse wa bekura yira na ba ne fie na mo nka mo ina nka na kure dia na kure na sa enye nsuo bi na ne buafu galamsey adwuma course wo ho nyenne nsuo ne tiase na wo si ne ban dia bebu afa ba bia ko ro fie eno na ha wo mo okay na na yebe san da wase se ne nso asaje bra oni e di enkomo abusua adwakromo enimidi ahase ne di enkomo twetwe ni nyina esi na na kyerɛkyerɛ mu wase de ekoso SAMREBOI no sabio enye nananom a esan se watena ho adi ne dwumada watena ho akom nananom da enti onim de ekoso ho nyina watena nananom ase eban ayaje ewo nsuo ne ho esan galamsey nsensam enu nti ana ema saa oye ne wei eto amanfo ewo SAMREBOI enti na what black power kan ewo afidikesie so meso be fe na futuo ya wode ama wi sene be ye nsu tobe ya yewram wi afi kwa nsuo ne beto akasi we kwa de ye ni ani nti tobe ya yewram wi sensu brantan bi ta yenso yetimi enya baabi papa agina na saa oye ne wei anto yen ene yebusuafo abusua wa brempo royal Kentucky Palace ana aso masene ye ne komodwetwe ni na esi ha amenfa woni bi ma takorade port okay ana sem fa se takorade omo moto epo no ho enkran omo moto toilet no ho obi betimi agya ne na akohwe agupu oh enkran ne bola ina de omo tugu bola de mehu bi nansi a omo de bi ba news mehu bi ndi se wuti ukuro na ukuro ne nkoso a na se santehene tetefo ma makwan mo man se nsuo enne no kura no asante region ye makwan mo ben se nsuo santehene kura bo mo ye galamsey achi enti se wan di nsuo ni wotepo ho na afi se po eda asante memu a ko he lake se lake obenya kwan koto bola aguma debi unsuro fere enti ya besere takurade ko mo hene ayenti omudi nyina ye po no mutu nsuo bola aguma enkran gama nche na nsen ya oba ye ode ne ho bata asante ne din ko kakra se kana da ekram hu se na obata no anya se so kwa sasto ko de wan ko twitwiri no na no kura na wo ke ka ho asem nkrofo bi keka nsem hu ma hu se ayiwe fo no gafo no gafo no ma nchira wa de mu ana nyom a gafo no do mo ka nsem hu no mo di nsem hu no mo ka nko ba bia on se sante hene ko no ye numbers e no mo de ko ye enti o mo de buku numbers no wo ho ya twere din ene edu obi adini abo ne seat so enti se wo basisi ya yentimi ngwai obi ma wo ga manche enkota bi eredi ensi ene nyon ne ko ye enti wakwa e wo se wo pe o seat wo chia ne wi a wo betuma akotena o seat so ba ko baki se wako hu santehene wo ma ba bintina anya bia santehene awanya state ni kuma sister du ene watu obi se sore do obi metena so obi kuro so ene ba bia wo se ni personal bia ya din no ene ya list ene ya print obi adin ade abo ne seat so enti hwan ne nso ne fa ne seat ma so mo tutu ayampia na me pese se be mo ayi we no yes ye me mo attention me tension de be mo no se omuntulu befunu tension bi on pe bi abuja for your fancy that's a the bye bye Adenti ne bube ne brebe nse se bube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu